Yeah, dear. Yeah, dear. So, who's a bit there? I want to see I think woman chair football. Ibrahim America just said just as America. Your botai. Inti mama di share okoro. Dear ba. Maka just said as me chaka. Inti mi tana. Ana me konso inti mi for me chinko. So send a message. Think a woman check. See. Ana yo no. Your botai. Ana mwa na me boa. Sebe ya mitimi ayi bibi. Na tinha show nyinsɛn asɛm ntena ha deɛ botai bi nti ne ɛwɔ ase ntimi nka sɛ wonti ne ntena ha anaasɛ bi a wɔwɔ me nkyɛn saa me nso mewɔ nkyɛn saa da bi ɛnyɛ ntimi ntena me nkyɛn wɔ na nso ntimi ne n'akyi nkɔ ɛkurom ha ɛmaa bebree wɔ hɔ a sɛ bio ɔmo yɛ kama seɛ o ntimi srɛ ɔde ɛni ntwa mpoa sɛ meka saa ne sɛ hawa afakyɛ because me tell say me timi for when dey chinko but I say the ma be brave o kroma o mo so mo hia me say dey o hia me ya so mo dey on no mo le o dey o me so ani di na kakra wa me che why dey how can meti was and say me di na ba ko anan na me ni man me you be a odi e ya adwe ona be chere say any be free ha ana o chine be free ndu ga se menni na o won chen ni ntimi en shobo ani ma ka ntimi ka won so o be ti ase o de mitimi ani se sisi a mitimi asa ibi maka ndu le mama sa nya ono wo de ni jene ne momo ne nkati etwi mu fie oguto no odi de ochi e wo de bom no odi bi akofa ba ama wo ba aje ene ne bia ho na kachi tesu no ka bibo nim ada wo ba no masi ne ho kwan ya na akoma so ata masi ne ho kwan ya si ne ho kwan se me na ba he no e ma ni fa bia na Usiro kwa ni dia wode bae no wade no ni dia wode bae no ene na wade kwa ne da ho e be tira hansu emia wani a ko ma so asaba mi tie so ba ku ana da kene so na da ni che e kan iya na kan iya da juba ko se woju ade akwa ta da juba ani ye Vaya bia upon Tena no madaro maka yuri kama heo Nasuna bafayo se apote na kachia lokana na yenemu tenen kamilidi menna Ay maya bre Ay ni meme ya bakoyimo na menya media Ay mama so Salaima Nipese mina kufobe sele Sebe ama mafa kika Biso amu yakeka ya wana amakeka Mama please me ubani Waya hubari sai Tufi Ome fire through Yummy Tufi utie me ya iso wate osu kwa mamera ho medi wo ma mesapo ma echi a sene wo ma mete ha na wo keka no wo ho sene wo kasa dufie ye kwose no wo sie bi na ye bona bodin a e na wonte okonsu gba hina hwe se wo wura wada eti nyame na nanom ma de pache a
Echana bra me de ne be ma wo na ono wo nkoda sani awon so obenya yefunu awo bani Desi awo so wura da no ne ho anada. na oni nipa na ada Nipa. Ye wa nampa. Ye wa mere ho wone nada. Usu unti ase wa nim ha ya. Me ka meji akwa me akwa na jude. Se fra me fa. Ensu be so awo be ba na nka wo wa ka o che. Safama o se wonu mu kasa nye Me akwa de. se wo me di wanu kasa chi abofrai me kai de wa me ne boni ayefo me kai sa abofrai tu ni hu fi ho oba besia eno na makai na won sam na wo keka no se me di akira me yahema o ensam na wo wanu na bi wo manu pa na so no me yama nyina ma me di wachi a kasa be firi manu mu aba no enye ne mpese me bua o obey ena me di mani ato enu ti na me ka se ye kwose no TV ye bona bodin a e wo se wote osa that's him tio kasa mu ya yenwura dem hey osa that's a new how Oh, now it's mother. To me that. To the yenwura dem. hey oh se na me hwe animu afa no ti mu se dem so be fe ane yonko ina hey oh Ade na so ya ho ni se bisa fo nyila kwane na unnim se de wo ani hisane nso wo ani na se dos ne bai obia so obia papam na ana wasame edi asem osa mama nka sem be nkyerɛw enama eye de hye de ya no akwa mfa ne se enka adwe ya hoi oye nde a hye bani ho a obetima aye ne wasase Yesu a obetima tete ne adwe ntam da wo ani wa yira o aba yira na ma yira kasa be na okay me ya odi ada be adwe wo kasa be no hye na wa ma meyi ma ma wa da bi o ye nam dadaada no sankomo wo ya ma ya be hia hoho no e na obi di sankomo e no ye de me ya odi ada be adwe wo misiro da be piu bi kruso e wa hoho kru me mpese wantwi bi ne watim aka mu bi abesori pe ba bi fa ameso me dwodwo mo adwe atintine waya musa dane sakrama na titimi no dontam oh minni wonni enjedi bi a kirese yeti ayenkomo na apipiem yensi gina yensi pi misrew emeyi osi akwan o mabrabom enya wo na be chembe bi amena enya wo na be chembe bi amenko misrew be bi fa nwe eso biti duti apem biti me ko be bi atena be ko dwumo adwe apeni ntin wo ba be yi mama wa hasi yi ma be me ye wo dia da be Adwe. Owo. Wadaroma. Mene wo mpreshi. Sade wa wakan. Adwe, waya wo deshi. Unene ne wo kuro ba akuso. Misiro. We dia fa sa be sira die. Wo yonko ba na mesira wade se misiro. Enne nko afa adwe efem. Na nananum tumi nya ado. Na minya yefunu mu achedi. Na wo bia, wo betumi de wade akọ. Me fa ne nko ba bia. Empa chaw oto mi senya kon 22 ya mi sheda kra ne nkasa adwe ya na uyele frim panfo kasa wo panfo kasa sei ko mun pete wodi wonna mabika na aho my ma dwen se me nam so ma mi krum pete owo misio ba bi fa apu yeso timi du tim pa mu ko ba bia emeta me ho emese me ngie srew ba bi fa
I'm submitting my son and I'm in many. Was I uncle? Adre. When I won't buy now by you. Baby fat, bye. I'm meeting in many. Adre. Adre. What Jessica? Some more called dog. Mamma, no. Maybe the media grow. Like Chrom send me, you contain no crewing. Then they can from Sika cry, mammy. Anna? That's it. Now, where you Anna, Roma. I didn't say. And some who be a quam quatin and cough for needy. Quam quatin, I give Sika on in some bedroom of Yaman. Woman, no. A person nearby be seen. Sabian I saw Madonna Jamibia Mebrui. I watch your mock. But you have a mock. Oh, mamma, oh, man. So my bear pan and then more my book room her on more than a disa. I mean, name the Bram word. A map can mean you who said, may a contoka. Nana, I'm a threat. Come to you. Emma be behind her. Now, if I told what for now can a moody hina walk on was it. Yeah, that is soon enough for her. Only a jap at the cushion and so. The Biantomen one. And top, no, a hodier, I don't with Jessica, Mamma, Jessica, man. Come to you. Castle, with your mencasa, who fear. That's him. Castle, come here, throw a move ye. Wonderful. Said your way penina me, ya dear, whom you catch them here, meet him. Sanam's word, Castle. Old almost one more the jaw, no first carrying. And Cassaho. Mate, Midas. Ajo iska. Wow, so no. Ya kwa kan chinchine twan. I see your number going to mo. So baby who are the corner. I bet me aje ya hwe na me papa nkwa. Eno anu mu na ede share baba wa ya mu ya ba. Asi. Tiwa. Yesampa. Ya mama kwa baby. Yeah. Yo. Eni tiwa. Me fa hade mu. Yo. Mada Roma. Pia mu be pie. Minim sey ye wadoma nkoma. Ene nana no. Na ede be pie kure. Emi bi etwem, eye mfie be ye dun otwe ekwa adwie no. Akosi ye kuro yi mu. Emma ye mema nyina ewuye. Ya tamfo beto hye ye so. Ekumu mema nyina. Empo emofra. Emotofo nyina eye mema no. Omu nyina omu kuwo. Omu se dache bi no. Omu ba binya besoro omu so. Eti ye kuro yi ye ni be ma wom. Enti chese mo ba amabai. Eyo duma nkoma ene nananom minim sey yo mo hyehyeye eti nenne oto na mo asikure yi ye be mo makwa babiem ese mo ba amabai die mo ba ne yie Isanso mama kwa ba. Ye amaka ni kwan so anu. Na me ni nkuri ni. Bla ye ni bo mo so we krodue ni. Ye ka se bema ye ni hunu bema. Ache papa yie. Yanka impo. Presento kwani si e. Na mo mfie aduonu mienu. Hwe na de medu. Hunu bema.
na nka mpɛsɛ yɛ mmabaawa a ɔmo fefe si ebinom bebree aduru wɔn mpanyin fie so a nka mmeranteɛ wɔ kurodua yi mu a ka ne fɛ so yɛ ne sɛ nkɔmɔ bɛware aka saa bere no ɔbaa panyin mu mawura fie bi mu anɔpa bi akɔdware me nana bi nso emu nyinaa ɛbɔ yɛ na baa mo aba yi deɛ mo ayɛ yɛ bɛsrɛ mo ɔhene ba sɛ nka mo bɛdi bosome mmiɛnsa pɛ ɛwɔ yɛ kurodua yi na yɛ kurodua yi asa afa ne ntoma apɛ afira ɛsom bi a mo pɛ sɛ yɛsom mo biara me ne me manfoɔ yɛbɛsom mo yɛsrɛ wɔ mo nkyɛn ane sɛ bɛdi bosome yɛnsa pɛ ama yɛnsa pɛ yɛmpere bi nka ho yɛbɛma no ada roma yɛde mentwa no yɛwɔ botaeɛ nti a yɛte si po kɛseɛ mu yɛwɔ ade korɔ esi yɛni so ɛnyɛ yɛ pɛ ada roma mu deɛ ɔyɛ yie no ne yɛyɛ so yɛde ɔsɛe yɛka sɛ yɛtena ha bosome mmiɛnsa a ɛmfa papa amma owura ya huhu ne saa no ne papa mua eyeye kuro mu ene baabi oda no nye aka ketua bi nananom baaje ne krafi ni nsam oni nti ne yeto ye husi poyim ena de koro na ye ba behwehwe ne se ye nsanka de koro na ame oje na ebeto ye kuro no komfa papa amma ena mpo ye na etu kuro nananom abufuhyew ebe ba ye so nti ka se ye tena boso memiensa emfa papa amle ye wo tobo ase Panyini kasa yɛn twena no wɔfom saa. So ni botaeɛ nti ayɛ bakase. Na so yɛ panyini. Nti abɛne ne nti kasa no sɛ bi wonya adwene mu yɛ baifo mo tete wɔ. Owura bie wa no ne kasa na ayɛ nipa. Woyɛ nipa. Wo papa no owu no. Bie wa no ne kasa. Abaya. Hey. Mahima, ɔhene ba ɛde madaroma tie o ɛpɛ sɛ bitu gyina kakra mate ɛtoato mate ɛkwan da hɔ na kuma bɛyɛ den paa na ahwɛ ne tiri mu afei yɛ mɔmene apɛyɛ yɛti pasee saa mo yɛ ho Hey, I got say. Acho. Nyame adom ho yɛ pamba na nsɔre nti na menya no no. Anokwa. Sisi ni nyame ya sabi. Kadi achi ne da kura mia na mapa prae na. Ite ma hwete se dia ko hwete. Asemo. So wodi ho kura. Ya ko se sensu ni bia ba be gu ma mo na se. I just say. Aha. Anyambia no. Emebi wo wakwe. Na se. Bibi batawo. Bipam usa se. Na bi obi di na tabu pese o de bo akoma ho a. Tabu de e de bo makoma ho. I just say. Bi sa ni hono. Meso menye ma age ne sa. So oba so pese o twebe ka menye bi sa ba. Ase. So ai abo anu se ko pese o pe. Uchiri ma ka be pe be ma amana wa. Ai obi susu gina ha onu susu gina ko kire ni ya pre pa. Ni oni aso so de ni obetwan ya che. Na ja so de wani mu a wo hwe bi ya me gina hodom bi ya. Se menye nam bia sa betimi abefama me saa ai abrempɔnfo nam penyimfo nam hanka senti no menye ma adwene kwa memre nso nyame ma dom a memre pa beba asema okay ai abebuo na wo bumi kwa mbeso wo se ya abrempɔn nam se ai abrempɔn bi nam dia ene na wo ka sisu se
nya ohene yiri bɛka yɛ no Hey. ya yɛ no Hey. Hey. Nitimi nya saa do. Nti saa nya saa na meka no. na wo ka kyerɛ Aha, ebia ma no na afọ me pese me kyerɛ sɛ me gyina hɔ no mi pa de. Enye be me bia saa na betumi awa me. This nimdifoɔ. so ohene sa This wo twuma no asibɔ no nya saa na meka na gya ase. Ebia na dachi bi metumi ayɛ obrimpon bi yire panyin bi yire. Ebi kwa na enye kurom anu ma na obi firi baabi na aba bɛ wa me. Mani suade hu nyinaa me da yɛ so nyinaa no sɛ ohene bi betumi awa me. Ye de wo ka no koraa. ani nya sa so bi mu no De wo ka no. Yo. Acho betumi atwa so. sebo no wo isi o ma asam na mo kan na hema ne kan mo dire ho se Nana ba. Men kwa magina dia. Minim de wo bi so tiri mu dia. O mi nya mblema wo. Efri se, ebitimi aba se nana no kura na ama we nyina esi. Se de be ye bebe kuruma. Nya be hye o mu ma ba wa ne nyinsen. Ama kunu so tumfu. Sisi a se anya sa ama wo mo. Ya hye ma ne nyinsen. Kunu betimi abo. Ebitimi aba se daachi me kura no, o mbebu yedin aka asem. Se mrantie bi o mbe play kum hananam yi o mu maaye. Ana ama yetimi anya kuri impuntu obi. Sisi a se free ha kwa. Ibia na mema bi kura ntimi empie kurum ha bi. Timi sero. Me ma adwen dia. Me nya mlema wo mu. Ibia hye ma ne nyinsen a na mema free maba. Me sere mesi ayiri ay tawi ya. Mema wo ma ya ase. Me mo bi. Na free ha se enko. What ya say? Me hu se na nanam na yi. We ya sin na nanam na ahyehyɛ. What do you do, ma? Debio, Sibo nim sesa se bi ye na mi. Woni atwene ba kokora se da wuti. Woni mbotaye se awudi yachi. Woni mbotaye ntia nana dudi yachi. Ana wira fudi bra wo ahemfie. Wura da fom. Utina hayo tichi wose. O ka kire se ye mammere boso me miensa. Sibo. Hwɛ. Sibo. Sheyi na wan fatumi na no be dia hyɛ me sɛ ni agorɔ. Enye sare so di ho agba metinta so kwakwa akyew. Nyi na be firi sɛ no ne nam. ɛyɛ me twa so ye be mo ndanum. Wo mo ndanum. Ura. Ndanum achi no. Ura wo ne wo kasa sei. Ya ne ho yira firi sɛ. Owura wo yira firi so papa do fom. Sibo, your friend say, wo tira me ka kyerɛ no. Nkwa ntimi mfa mra me hyɛ wo nsam. Enka nkyerɛ say adwe any pleko ho. Yempo mu nso adwe nkyerɛ. Ti asɛm a wo ka. Beba nyamela kwakɔ hyɛ ba nkyɛne no. Sɛ beba ne mu nyina be kɔ adwe nkurom. Enya de sɛ mo mu nyina wo. Etu ka sɛ wo kan adwe nkyerɛ ne yemfa ana. Sibo, mo ma ye hu botaye nti a ye ba ha sei. ɛyɛ wo tie. Hwɛ, sɛ wonim ne sɛ wo. Saa wo nsa na wo tene wo ye bie mo so a. ɛyɛ wo yo bentia. Wo me se ya mo ndanum. Ndanum de be mo. Ndanum. Omianko. Wankasa wo pɛ. Me mpɛ wo. You ntimi ntwe kola. Ago. Amen. Hey. Adom. Nana jase. Oba Tom Rosie. Hey, Adom. Nana jase. Ade ba ko a eya me du twampoa. Wa kyerɛ sɛ wo ya ketesia. Won sisi wa fade sɛ ne wo sika sa kyerɛ pani sɛ ne wo sika kyerɛ kasa kyerɛ akoda. Wonim so wo ya akoda ana wo ya pani. De buo bia ma obia ya dia ebeboa wo pa wate esi wa ho ofa de wo bekọ na osuban sa de wo ba fie na me dana nanu asese wo de wa anye sa de ni bi e bia wo fa de wo bekọ bia no e de wo beka ho no ko so sa wate Adom papa ni oni ho
Oh, so come back home. You any oba now the grammar. Why say? What is in it? I ask him here, party. Yeah, mammy. Why? Ah, I don't. Me wo a chede bi de ma. Wo a chede de ma. Ah, say usuba me bubo oso nti no. Wo a chede ese me de ma. Ba she o. Ewe. Davi. Ya no oba. No obeji. Ayi sem be fi. Ah, brefi. Mpache. Why? Mpache. Ya oba ma review. Mpache, oba ma ka che. Kache no.